One, Odiyifoɔ Kofi Asante, Onyame akoa. Ɛhe na ɔfiri ayɛ a ɔgyina mu? Pankorɔ no. Hwan na wɔabɔ no koradu? Akosua Lucia. Ɔsɔfo Maame Lucia ɛna yɛbɔ no koradu. Awafoɔ. Na kyerɛ sɛ ɛna asɛm wei yɛdi no wan. Emu adansefoɔ ɛwɔ fie ha no. Ɛnɛ baabi a nokorɛ wɔ ɛbɛpie. Kwaa! Ɔda yi kɔ. Wɔsɔ na ɛte sɛ yi. Sɛdeɛ ɛyɛ ne daa no Bible kuro a abibifoɔ kɔsua Schnapp kasa prɛko bɔdua apɛdeɛ yi. Medeɛ Bible. Yo, yɛ ano ama ne so. Pagya kɔ soro na bɔ odin. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Kofi Asante. Kura Bible. Kura Bible. Sɛ asɛm a meka yi. Asɛm a meka yi. Turodoo. Turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa. Ɔda. Papa, bɔ ne tɔfa ne n'adansefoɔ aba, wo yere wɔ ha. Ɔbaa ɔbarima no ɔdii kan ne wo yere nyemoyɛ no wɔ ha. W'ase wɔ ha. Ɛna obiara nso bɛka ne deɛ. Ɛsɛ ɛma obiara kwan. Eti bɔ ne tɔfa ɛma yɛn. Ah, wei deɛ, me nkɔmɛsɛm pa. Eh, na ne eh, 3 days ɛna mebaa ha. Na mebaeɛ mede asɛm bi so bɛdaa mo na ɛyɛ asisie. Nokorɛ. Nyame anim nokorɛ ni. Obi ntumi mmerɛ nsua mfifiri na akyire no obi nso mmɛfa nkɔ. Nti yɛbaeɛ no yɛpɛnsɛmpɛnsɛm bebree na yɛtena ase kaeɛ. Na mekɔduru fie no ana yɛn mpanyimfoɔ so frɛ frɛ me sɛ ɛdeɛ na asi. Ɛna mekyerɛ mu kyerɛ mu. But mekyerɛ mu kyerɛ mu no na deɛ na asɛm no kɔ wie nyinaa ne sɛ menya biribiara mu na ɛka bi a mabɔ biara no memfa akwaraa no nyɛ dɛ ɛma wɔ mu na mentwa biribiara so. Ɛno nti na maa mebaeɛ bɔne biara nim. Ah, Fi sɛ- daabi, yɛsɛ baabi a ɛkyekyere aboa nso deɛ ɛhɔ ne ɛgyaa no. Because wo baa no bɛbobɔ ɔkɔ adu. Eti ɛsɛ sɛ wɔn a wabɔ wɔn kɔ adu no wɔn nso yi wɔn ho ano. Ti yɛn ɛsɛ wɔ sɛ wɔagyae sɛ wɔn mfa wɔn bɔ o sɛ deɛ o, ɛno deɛ ɛwɔ asɛm. Ɛno nso nkyerɛ sɛ obi nso aba na wɔn asɛm ka because n'ano ba ɔka nsɛm paa. Eti ɛsɛ wɔn nyinaa, adansefoɔ no nyinaa, na ɔbaa yi ne ho tumi san because ɛsɛ yɛ wo no yɛsɛ wo ne ɔbaa foforɔ te dɛm a woware no, ɔsɔfoɔ a wo ne wo yere anya case. Wɔno no se. Bre tie, yɛn nso mo ba akɔ a yɛfa mo akyi o, ɛyɛ investigation. Wɔsɔfoɔ a wo ne wo yere te asɛm aba no sɛ no Mama. ɔbaa foforɔ te wo dɛm Ɔnyɛ me yere. a wo sɛ wo ne ne Ɔnyɛ bɛware me yere. tie. Ɔde me nsa kɔ. A Ɛnsa wo wɔn papa wo ne osisi ne yɛ. bɛ wo ne ɔbaa foforɔ bɛware a wonya nware no korɔ te wo dɛm. Mama, wɔnyɛ me yere. Eti bia na ɔno nso obi pɛ no. Ɔnyɛ me tie yere. Tumi maa mɛgu n'anim ase saa na afa wo ni. Etu wo deɛ ɔsɛ asɛm no wɔatwa so a, momfrɛ bra baako no mmerɛ yɛ na ɔno mɛbɔ no korɔ adu ɔmɛka no asɛm. Nti Ae, bra mama, ɔnyɛ wosi me yere. wɔatwa so no. Ah. Tie me yie, hwɛ na obi ka no asɛm a woamɛwura mu. Me nwura mu. Wosi wɔatwa so. Ɛfiri sɛ ɔmu a ɔmo aba ha nyinaa no, obiara ni wɔn ne ne wɔ asɛm. Ɛna mese wosi wɔatwa Saa so. adansefoɔ no nyinaa, Etu mama. ɔmo wobɛka ɔmo deɛ no. Aha, mama. Yɛkɔ mu. Deɛ me nso meka ne sɛ saa adansefoɔ no a ɔmo de ɔmo akyi aba no nyinaa no, ɔmo nyinaa me ne ɔmo na ɛte mantam baako. Ɛwɔ deɛ bi deɛ fa me ho. Ɛna ɔmo nso me ne obiara ni asɛm wɔ hɔ. Asɛm aba. Aha. Yɛpɛ sɛ yɛhu asɛm no kura wɔ mu ne ɛhu ne poma siberɛ na aso wɔatwa so. Saa. Wɔatwa so, ɔmo deɛ ɔmo ntwa so because wobɛbɔ ɔkɔ adu no na woase te ha wokeka nsɛm bebree fa maame no ho yɛ a maame no so wɔ bi ka. Eti ɛnɛ no ɔmo kɔn ɔmo deɛ no wɔatwa so a, Onyame akoa din. Meda ase, meda ase. Na ɔmo nkɔn ɔmo asɛm. Nti sɛ ɔbaa makɔfa no anaasɛ sɛ deɛ ɛno deɛ mu ɔmu mmɔ din. Ɔmo nso bɛkyerɛ ɔmo deɛ mu daa na ɔmo ankasa. Mama. Ɛ ɔmo a ɔmo bɛka. Ɛno deɛ ɔde nsa no kɔɔ yansa. Eti ɔbɛkyerɛ mu, ɛnyɛ wo na wobɛka. Aha, nti deɛ wɔn yɛ deɛ yɛ wɔde nsa kɔɛ because ɔde videos, pictures waboro gɛ yɛ a n'anim nyinaa Mama, papae. ɛno deɛ na ɛnyɛ ɛnyɛ asɛm wei ho. Papa, Mama, mesrɛ wo. papa, wo se Mama, mesrɛ wo. wonka asɛm no. Ɛno deɛ IBG. Mama, mesrɛ wo, ɛno deɛ akwaraa no ho asɛm na mede baeɛ. Saa old pictures ne nyina, mama, ɛno deɛ akyɛ koraa. Baa wo bo no. Wɔno deɛ ɔhwie adwu nso gu me so no ɛna ma mekyere me nsa wɔ ne so. Sɔleɛ wo deɛ sɔle. Ɔhwie adwu nso gu me so bɔ ma so. Wotena se sɔle. Aha. Mpakyɛw. Nti ne kɛbɛyɛ koraa nka wo koraa kɔ ha because ɔse wo ni asɛm bi aka nti wo deɛ wɔnti wotie bi ɔnka bi. Mama. Because ɔsɛ ɔni hwee ka. Bra meka me papa kwabra kwa sɛ wote hɔ no sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ ɔmo kasa na abɛwura mu a wobɛhu me different. Mama, menkasa, menkasa. Papa, yɛfrɛ wo sɛn? Mepakyɛ, yɛfrɛ me Odiyifoɔ John. Wo nso yɛ diifo yo. Woba yɛhwɛ yi so a yɛwɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua, kasaprɛko, shrap ne bodua. Wopɛ deɛ he? Mepakyɛ, mepɛ Koran. Ah, yo, fɛ fa kɔ soro bɔ odin. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Odiyifoɔ Kwabena Boadu. Mekura Qur'aan. Mekura Qur'aan. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Allah mmoa me. Allah mmoa me. Order. Odiyifoɔ, adɛn na wo ne ɔbaa nyem bosome na wo ne no gyae na yɛde nyinsɛn kɔma obi na obi ahwɛ no ara nyinsɛn na awale ɔbaa no ɛne no awo ama koraa no anyin afei wopɛ sɛ wofa kyiri sɛ afei deɛ wokɔgye wo ba saa kwasi abuo no obi bu bi ɛbɛyɛ wo dɛ deɛ di kan wo ne ɔbaa no deɛ ne sii. Okay mama deɛ di kan nie mm. Me ne ɔbaa yi na ɛte Lucia yi Lucia me ne na ɛte mm. A yɛatoto ɛho nneɛma nyinaa bɛyɛ no mɛba bɛyɛ ne ho adeɛ ne yɛbɛware 16 February 2021 okay ɛna na me ne ne bɛware mama ɔbɛyɛ akɔ asɔre ba ɛwɔ gya kɔ saa de mantumi ankɔ asɔre ɛde asɔre mepatwo gyidi ɔkɔɔyɛ ɛna ɔbɛsena akɔ fie Enti ɔba bɛsena kɔ fie no ɔfrɛɛ me sɛ, ɛ, wo, wo, ɛnɛ, me, mesɔre anɔpa yi, me, memfrɛɛ no, na menwene ne ho, nti saa de obiara ntena ne baabi. Just like that. Ɛno ani. Ɔbaa a mobɛwale no. Ne ɔtaa de saa ade no di me, ɔyɛ obi a ɔno nya issue wa nti ɔbɛblɔke wo number, ɔbɛsesa nneɛma nyinaa afiri fie ahwehwɛ mu wohunu akyira kwan. Me ne ɔbaa yi te, mama, na sɛ ɛnyɛ awurade a, papa yi nkɔ sɛ sɛ meku ne to twene, ka Nyankopɔn. Ɔsɔfo, Meka kyerɛ ɔsɔfo yi. Ɛsɛ sɛ meku papa yi sɛ to twene. Ma ne mpie. Wo so wonni asɛm bi aka pie bra hwɛ wontumi mɛ disrespect wɔ ha o woasɔre ma so ɛna wowɔ position a me so mewɔ office wo sɛ wo nkasa pie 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 papa ko asɛm ama me se sɛ nka nyɛ nyɛ awurade asɛm ne mmara ma ho kwan a nka mɛtumi de mmara ahyɛ me di ne bɔne kasa ɔbaa me ne ne te a wonim sɛ me ne wɔbɛyɛ na teɛ Me ne wo nua yi na ɛyɛ kɔɔ. Wo nua ne nua sɔfo. Ne nua yi. Me ne mm. ɔbaa yi nya issue. Ɛna me ne me nua ne nua yi ɛɛ me frɛ no na me so me nua. Na ɛsɛ ɔsɔfo wɔ ɛnu nim no. Mama me nim dada nimpa ne nua na me ne wɔn nyinaa tena asɔre baako atena fie pɛn. Ee. Ah mama. Eti gyidi gyidi asɔre na ne deɛ n'abra pa baabi a ewie wie no no. Saa gyidi no nkorabata bebree na wɔn atete no no ebi mu de yɛ saa no na true faith paa no wɔn nyɛ wei da kasa. Ɔsɔfo. Enti ɔmo nso de mesrɛ ɔmo nka me happy kakra fa kyɛ me na yɛayɛ me sɛ adwo me ti nti mekasa wanto na biribi bɛfɛ mu a na me werɛ fi nti ayɛ sɛ wokae me okay nkɔma ne yɛdi okay ɛno koraa na mese a mefiri mu baa awurade adom nso asan aba bɛbɔ mu no kafra enti ɛbaa saa no wo sɛ ofiri asɔre ba ofiri ɛna asɔre ba ɔfrɛ wo sɛ womfrɛ no nti yes mama mebusaa sɛ waduru no ɔsɛ waduru iron gate ɛyɛ sɛn ɛna ɔse Enti mesɔre anɔpa dadaada, enti memfrɛ na mese, Akosua, wo a wonim adwuma a meyɛ yi, na me me nsa kura adeɛ mu nti, sɛ woakɔ asɔre ba deɛ no da Nyame ase. Ɔse, Amenwene ne ho, fiti anɔpa, mobisa no sɛ ɔdidi anaa ɔnidi nti obiara ntena ne baabi. Na meka sɛ agorɔ, ɛna ɔbaa yi blɔkee me namba. Lucia yi. Meka Nyankopɔn a mekuta ne din yɛ adwuma. Ɔbaa yi blɔkee me namba ma mefrɛ no, frɛ no, frɛ no, frɛ no, wablɔke me namba, ɔtwe mmienu, mante ne nka da. Ɔbaa a ɔne no nyem. Mama meka Nyankopɔn. Naawɔtwe mmienu mente ɔbaa yi nka ah ɛyɛ a mefrɛ ne nua baa ɔdi n'akyi yɛfrɛ no Maabena ɛsɛ Abena na akɔ nsuo ɛna ɔsɛ ah wakra maame sɛ wo ne ne kɔ ahwɛ ma ne sɛ kɔ akɔbɔ mpae wo nam sɛ mɛ menim ho hwee deɛ me nua mepɛ n'asɛm deɛ maa medi ne ho ya ne sɛ ɔbaa yi mepɛ n'akyerɛ kɔ a mehu no na wagye n'atena papa hɔ a mefrɛ wo bisa sɛ me nua wɔsɔfo asante nua yi a ɔte mama me wagye n'atena no ma me nso me nua no sɛ ɔbaa yi firi fie a mepɛ ni wo a na me ne wo di ho abobo so ɛso na ɔte ne fie mama Ei! Mese sɛ menso meka sɛ papa na ɛde bi a ɔbaa yi maa ne nua no. Ɔma kama hyɛ mfimfini ɔmo yɛ magye so ɔmo mmia ba Nyankopɔn na atu ɔmo ka. Mo. Nyame ɛna atu ɔmo so ka. Mm. Ɔmo nim sɛ ɔmo yɛ adeɛ bi abɛmia me ama m'anim aba abɛgu ase. Odifoɔ tie. Mese me mu afa ba baabi ɛbɛwura mu ara ne sɛ wogye ɔbaa no tena a ɛhɔ nom ana mebu sɛ na wɔpɛ ne kyi mepɛ ne kyerɛ kwa me nua ebi ɔwɔ ha o mama na mesɛ afrɛ no wodi nkɔmmɔ a ɔyɛ sɛ abɛde so nua tie Woyɛ saa bɛ distract me. Tie. Na na ɔpɛ no no deɛ na ɔpɛ sɛ woka sɛ bi nua ɔha o. Mibusa wɔ asase mi. Wo wie a wobɛka wo deɛ. Wɔmpere so no abusuani. Nyaboterɛ. John, me ne nti sɛ nua. Miss, wɔsɔfo wobɛka wo deɛ nyaboterɛ. Owie a wobɛka. Odifo. Ɛnyɛ wa ɛnyɛ wa sɛm na meka meka ɛɛ ɛ John ne wɔnyɛ wa sɛm na meka. Bɛtena ha. Ti asɛm na meka. Sɔfo tena ase. Na sɛ ɛnea wote yɛ dɛn? Wonim ɛnea wo nso pie. Sɛ wonka bia wo nso pie wae. Pie. Mepa mo kyɛw. Abigye ɔnka ɔma yɛ pidi a ɛne wabɛtena ha yɛ dɛn? Pie na kɔ tie na abɔnten. Wotena ha a wobɛte. Ɛɛ na wo sɛ wonkasa yɛ. Wɔwie a wobɛka wo deɛ wo nso sɛ wonkasa. Kasa. Mama deɛ meka no sɛdeɛ mese deɛ maa medi me nua ho yaw ne sɛ medɔ ne sɛ me nua a obi mpo nim sɛ mene ne yɛ anuafoɔ mm. But adeɛ a mese wɔyɛ ɛha me ne sɛ ɔbɛyɛ bɛdi wo hɔ na mekyiri pɛ ɔbaa yi wonim sɛ mene na hyɛ data adiifoɔ nyina ɛba ma wareɛ nim sɛ maa bɛwale ɔbaa no wagyina tena ofie na mennim ho hwee na me nua no na wontumi nka nkyɛm sɛ bi odiifoɔ ɔbɛyɛ a wopɛ ne bi kora paa me wɔ ha wɔ se biribi ntia maame ɔbaa yi ntumi nka nkyɛm sɛ bi adeɛ sɛ na meyɛ no nti ɔgya ma wareɛ ɔgya me so wɔnware Matotɔ nneɛma agu hɔ no mama. Me bɛpɛ wɔ bɛ hefa na mehu no? Mempɛ wɔ bɛ mehu na mepɛ na mehu no. Da ko pɛ mekɔ asɔre wɔ Mampɔn. Meba mma me se John akɔ osu aba ha na n'aboa bi ka no ɔse ne nua bɛrima na nneɛma no ade ba bɛwa no abɛyɛ sakɔ. Na ɛyɛ John yɛ o. Obi a wakora ne papa ɔbaa na ɔne ne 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 yere ni no. Nneɛma nakora ne me nneɛma mede ba bɛyɛ ɔbaa yi ho adeɛ ɛna ɔbɛsa de kɔyɛ ɔbaa no ho adeɛ nti sɛ ɔso ɔbaa akora no ho ka ɔgye me ɔgye me do a me nso nneɛma no me me ɛma yɛ fi abɛtɔ bantɔ baako kora mpo wɔ Ghana ha nti sɛ ɔnim a shipping fee na ɔbɛtua meka me nyankopɔn sɛ ɔbaa no na te ha no sɛ meboa a sɛ meboa a wɔnka meboa wɔnka Lucia, wo deɛ sɛ woanhwɛ yi a yɛbɛku ato atwene o. Fine, ɛyɛɛ dɛn ɛna wo ne ne wɔ hɔ a ɔsɔfo Asante ɛtumi gyee no walee no, ɛdeɛn ne sii? Mama, ɛno nie. Ɛna meka sɛ deɛ nam so kɔbaeɛ wɔ so ɔne me ntena bio mu no no, fine. Enti ɔhwe mu na mepɛɛ n'akyi akɔ a mehwɛɛ no a menhu no no, da ko bi, mete hɔ na me nua baako yɛfrɛ no Senior, ɔno nso me ne no te sɛ anuafoɔ paa, na ɔfrɛ me sɛ John, Akoosu afrɛ me na nkɔmmɔ bi ɔne me ka deɛ me rekɔɔde because na ɛne ɛnyan. Mama, ɛna ɔfa ɔde audio yi maa me. Nnipa mmiɛnsa a audio yi wɔ mu nyinaa mefrɛ wɔn, manyɛ wɔn, baako pɛ na mefrɛ no ɔse ɔnam baabi nti ɔbɛduru ɔbɛfrɛ me de afa audio no ama me. Audio no adi me hɔ bɛ over 7 years. Mama, menkɔ tie a, ae, na John ɔkaa sɛ ne so baa ne me. Hwan na ɛka? Maame. John ne hwan? John ne me. Wo, aha. Ɔkaa sɛ ne so baa ne me a, na ɔmɛ amɛhwɛ bɛrima manya no, manyi odiifoɔ abɛɛ sene no. Daate, monya mfa me nsɛ, nyinsɛ ne mɛto ɛno so ɔne menyim o. Yo. Wɔnyɛ diifoɔ abɛɛ sene me. A sɛbe, ɛna akora mpo a meme ne ne da no, diifoɔ ne da more than deɛ ɛkyɛɛ me. Wo yiri na ɛka. Mama, deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ, papa yi, me ne me nua na na ɛka sɛ sɛ meka no, me ne ɔbaa nya issue na papa yi siesie yɛn ntam. Ɛhɔ nom ara na John yi ɛbɛgyee phone no sɛ ɔka obisaa me nua yi sɛ adɛn ɛna ɔse o John ne ne yere na anya issue na mesiesie wɔn ntam na ɔse o ɛneɛ foma na me nso menka bi nka ho aha na hyɛ aseɛ firi yi o foma me na me nso me ne wɔn nka enti me se papa ɛsɛ wɔdi agorɔ ahɔ me mo ɔpɛ sɛ four rounds wɔ tie wɔka bi ɛna ama me ɛna wɔgye ɛna menim deɛ ɛyɛ yi o tumi bɛgye ɔba no firi me nsam ama ɔba no anwale me enti bɛma bɛn na sɛ me ma mo wagyimi a ɔno ɔbaa ɛteɛ no wanye mbosome na wakɔ akɔwale saa ɔbaa no are you stupid? Hey! Ti me na ɔde bɛrɛ mi so ɔne nyɛ me ne deɛ mɛgye mi. Kii ne nyinaa ni. Ɛnie. Wo ne Lucia na ɛwɔ hɔ. Nyabotrɛ nyabotrɛ ɛna wanyinsɛn bosome ɛna ɔse wamfrɛ no nti wagya awadeɛ ɛna wakɔ ɔsɔfo John nua hɔ eti ɔsɔfo John ɛ onua yi sɛ mu ntɛm ɛna ɔsɔfo John sen sɛ omi ka bi wohu ya ne sɛ wagye wo yiri yi wawaa no wawaa no ne ne nyinsɛn ɛne nyinsɛn wonderful mama nkedi ɛnti na akora wonim me a wode bakoto wasere Nyankopɔn adom ama me da na nka ɔbaa de nyinsɛn abrɛ me na adwene kura me sɛ John ɔbaa ne ti wɔso wɔne nyɛ wɔso wɔso wɔnyɛ wɔso wɔnyɛ ade ntia ɛneɛ ebi kura mpa sei na aba yɛmfa yie nto yie na gye ka nyansade ɔsɛ nka wɔyɛ te sɛ nyame nipa wɔde nkwa asase bɛkɔ akɔgye nyinsɛn kwaseɛ nyinsɛn kɔ akɔhwɛ a wobɛka akyerɛ me sɛ mɛtua ka mɛgye akwadaa wɔgye nyinsɛn no a wɔrehwɛ no wɔde anamɔ na wotuiɛ mama wɔde nyinsɛn because wonim sɛ ɔbaa no nyem no kɔ ɔbaa de nyinsɛn brɛ me that time ka sɛ record no wɔyɛ ne sɛ wɔnyɛ odiifo a aha sei pa na meka sɛ na to pɛ mu ɔden na to pɛ mu ɔden a sɛbe wɔtumi ne ne da na meme ntumi ne na ɛna no bi da na ɔno kora mpo ɛnkyɛ kora meme te hɔ no ɔno ho so wɔwale ka nyankopɔn sɛ so ɔhu no 3 weeks pɛpɛpɛ na metwa ntorɔ to ne so a mede kaa na meyɛ mea mesu me private ka nyankopɔn ma mfa kaa nhwe ase sɛ metwa ntorɔ to ɔba yi so a ɔba yi ntumi nka nyɛm sɛ meyɛ ne metia na n'aso mpo na ɔgyaa me ɔba yi ntumi ka nyɛm sɛ bia meprɛ no ɛna ɔka kyerɛ me so ɔnwale me anka ɛha me da na wodwɔn a wakora ne me ɔbaa me ba bɛwale no wagye ɔba no afiri me sɛ mo yɛ yɛ mama deɛ ɛyɛ meyɛ sɛ poison ka me no waku me ho ɛno pɛ ne adeɛ ɛhye me kaku mama nka mekɔtɔɔ poison ɛwɔ drugstore bi ɔdum sɛ fra ne paa monkɔ nkɔbusa no mekɔtɔɔ poison a mekɔ akɔ no maku me ho ne nyina yɛ ɔne bɛrima yi nti ɔmo akama hyɛ me fi na mo mia me mama nanso ho a ɛberɛ a mebɛhu sɛ ɔbaa no awale na nadamfo bi ɛfɛ ne nyaako wɔn na ɛde ɔbɛyɛ profile picture berɛ ɔwale yɛ na mekɔhu sɛ maayɛ fi a metɔɔyɛ asomadeɛ a metɔɔ a mede ba bɛyɛ ne ho adeɛ ɛno na ɛhyehyɛ no nam sɛ ah ebɛsi da kora waleɛ kora yɛye bɛma bɔ din atoto adeɛ de ba bɛyɛ ɔho adeɛ na wodi akɔ akɔma bɛma fa na ɛne nyame yɛ do no soma wɔne na mene meyere tem baabi a wo sɛ adeɛ asɛ sɛ ba bɛfɔlefɔle me bɛrima tuntum fɛfɛ nte sɛ ɛde ne bɔne papa. Wotumi sɛn nya akokoduro de ne nneɛma no me meka kyerɛ ne nɛ me na meyɛ na deɛ anka akora no ka wo ne akora nya nka mo wu no wo ti ne nkwa ne spiritual commander ne frɛ meka kyerɛ me sɛ bɔfo no ba no waba meka kyerɛ ne sɛ adeɛ si ama yɛ ɔno menyi akora no mfiri manya wo nko a medwene ho na mekɔ sɛ adeɛ no de to bata sɛ medwale gu so a ɛbere bi medwale bɛsɛ ɔkɔtwa sika na wohu akora no wosua ɛnsɛ wabrabɔ a wɔmafra berɛ mu ada wogye deɛ wɔ wiase wogye deɛ yi wɔka adifoɔ mmienu tira bom Na wɔsɛ ahyɛ yɛ onipa bi wɔsɛ toto ne nipa ne nipa ntɛm mama Abaayɛ yi. so ɔbaa yi ɛyɛ nipa ɔka kyerɛ me sɛ me nua wei ne na ɛsɛ wɔpɛ no ɛna commander na meka n'asɛm so wɔpɛ no ɛna papa no commander n'akyiri ba senior saa so wɔpɛ no Wano tu. Mama me se nipa Nanso nso wɔn nso wɔn nso wonya twini. Me me di n'ano akyi a Wɔn nso ɔte wo dɛ mo nyɛ ne ho adeɛ na mo deɛ mo ma sɔle no ɛm sɛ dwaman deɛ ɛyɛ nɔɔma. Ne yɛ so ne mmaa mmiɛnsa wo wan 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 ɛna deɛ ɔte wo dɛm sɛsi a wodi no kora wo nwale no so yɛ diifoɔ na menim wɔbɔfoɔ kora mo deɛ moatu no a wɔn deɛ dwamammɔ wɔama mo lansese a modi mmaa ɛhyɛ nkɔm. Mama ɔba ne kunu bɛka yare ne kunu ne kunu bɛka ne kunu yɛ ɛbɛka yare bi ho asɛm ne kunu bɛka yare wɔka yare bi ho asɛm wɔ ɛha. Bible sɛ sɛdeɛ asofra kɛtɛkyi akyi na apɛto piretuo nnuabɔ hunu biara ɛne nyinasoɔ ɛnyina waba no annete no ayɛ no adeɛ ɛnyɛ mpra ɛdeɛ na ɛbɛsie nyame kan yɛ yɛ nyinaa yɛde ne yɛ adwuma yi ɛna mode ne yɛ adwuma ka mo nyɛ sɛ da mo na monim ade kura mo kura mu na mobɛgye mu deɛ moyɛ no mosɛ nkurɔfoɔ ma Metie. Na mɛno so ma akaase mi sɛ nka mepa mi nyame. Ka mepa mi nyame. ya. Awurade. Ade na mama na medi mate o mehu no na medi mate o. Medi mate boa sika no a na wokɔtotɔ nneɛma de gu hɔ. Amba bɛyɛ ho adeɛ. Na nam papa yi so ama watumi agya me yayaya kɔ. Ɛnne yɛ mete ma bi a nyame adom aware a me ne me yere te. Sɛ sɛ ɔsɔfo wo ne ne ntam asɛe. Wokura yi kreti ama namfoɔ. Mama, mese nkɔtoto me ne me maame ntam. Wobɛkasa. Nkɔtoto me ne maame ntam. Woyɛ obi a woyɛ bɛrima na wohyia maame yi na wodi n'ano akyi a, ohu nnipa nyinaa, wo ne wɔn nyinaa bɛyɛ aka. Mese mede kaa nante mama ɔbaa wei yɛ ɔbaa bi a ɔho mese deɛ ɔnni no deɛ deɛ ɔnni mu no da deɛ ɔnni mu ɔbaa wei sie da ɛna abɛdi n'ano akyi aka sɛ ɔbaa wei wɔyɛ meka Nyankopɔn sɛ John ne nim no a meka ɔnka ho sɛ menim ɔbaa wei si na no Wɔso ɔno atena 7 years, me ne ne tra 1 year. Seesei no, mmerɛ a Lucia yɛɛ sɛ ɔde nsa rekɔ ɔnwale no, hwan na, wo na wofrɛɛ no sɛ worekɔgye wo ba anaa Lucia na ɛfrɛɛ wo sɛ bɛgye wo ba? Mama, mekɔyɛ me car, me starter ntɛn no, mekɔyɛ me engine ho adwuma. Na me start, mesɔre anɔpa a me start na car no nye so, ɛna meyɛ sɛ daabi. Menim sɛ ebia engine koraa na asa abreki. Ɛna mefaa towing car to de kɔɔ fita mu. Nti master no bɛka sɛ odiyifo ɛɛ ɛnyɛ ɛnyɛ engine ana starter na ɛntɛn no. Nti ɛɛ wɔyɛ maa me na ɔsɛ wadwɔ so na mfa nkɔma ɛɛ Sule. Sule no nso yɛ boy a me ne ne te fie. Ɛna sɛ mfa nkɔma no. Ɔno nso shop wɔ sister yi mu fie akyi. Ɛyɛ ɔbaa yi. Nti mekɔ akɔyɛ mɛyi no. Nti meduru hɔ na metɔ nsuo. Me kura menim sɛ sɛ ɔbea container bi kura because since I'm not nyɛ hɔ no mehu sɛ container bi asi hɔ da. Menim mama meka Nyankopɔn. Nti meduru na metɔ away container pɛ ya. Bakyɛw ɛna mekyɛ sɛ na metwam akɔ mbaa bi nti metɔ nsuo nti nsuo no hɔ no motɔ na na ɛkɔfa away baa yɛ o. Meretɔ nsuo no, ɛna mo san sɛ ho te sɛ na ɔsɛ o mepakyɛw me ho yɛ na wo nsuo na mesɛ me nso me ho yɛ. Ɛna mesɛ na nkora ne wɔsɛ na wowɔ ma na mesɛ ah bɛrima deɛ sɛ mahu na wowɔ ma yi de mɛka sɛ nkora no ho te sɛ nti ɛnsɛ hwee. Wɔse na wobɛtumi a wɔnam sɛ ah maware nti Nyankopɔn adom mmerɛ pɛ me ne me yere bɛwo. Wɔse hwɛ akora no ɔka sɛ ɔbɛgye na sɛ ɔde 300 million o memfa akora sɛ ma wɔ hɔ sɛ mba bɛgye mba bi. Nti nyinsɛn no ɛhɔ ɛbaa ɛyi Friday na ma mehu sɛ saa akora no nyɛ diifoɔ dwa ɔba ɔyɛ me meba wo. Ti all all along na afei sɛ nyinsɛn no ɔsɛe no anaa? Na me menim sɛ nyinsɛn no deɛ ɛyɛ odiyifoɔ John ne dea because ɛberɛ a na me mene no teɛ no mu saa da ɛberɛ no ara mu na na nyɛ ɔsan na ɔse kɔfa ɔne no nyem yɛ a na ka mo bɛwale a ɔse ɔgya awadeɛ no. Da me ne no anyem anso wamfa nyinsɛn no ammrɛ me o mama tie. Ah wɔnyem yɛ no wamɛka nkyerɛ wo sɛ ɔne Ɔba no. tie me tie de. Saa akwadaa no mom yɛnyɛ DNA ɛno na ɛbɛtwa. Yes. Saa akwadaa no ɔsɔfo mom yɛnyɛ DNA wo ne sɔfo wei yɛnyɛ ho DNA na ebi kora na mo mmienu nyinaa kora nso na nyɛ mo baa deɛ bia nneɛma no keka koro no because no kora bi ate aka baabi ɔnye mo yɛ no wanka nkyerɛ wo. Mama ɔnye mo yɛ no sɛ ɛbrɛ na na ne ti na sɛ ɔso ti ase na meka kyerɛ no. Lucy a wobɛka bi edin. Me mɛda dan mu dɛ bi ɛna mehu na yɛ ahomakyerɛ mehu sɛ ɔne ne maame ɛba ɛrebɔ mpono sɛ o mama ɔbaeɛ na ɔmema ɔma akonnwa na mesɛ adɛn ɛna ɔse ɛɛ akɔ osisi me ne ne nyina me sɛ ah mama that time so no wahwe mu a me ne ba mu ne saa da no o ɛna me kaa sɛ daabi. Nyinsɛn no nyɛ me dea. Duty record no a ɔne obi kɔyɛ sɛ ɔnyɛ asɔfo ba abɛware no. Ɛna ne maame te anim ɔmo ma ne mena mebɔ kyerɛ ma sɛ mama tie asɛm wei sei a mama nam sɛ tie asɛm wei sei a akos ɛne me ka sɛ wakɔhyia bɛrima bɛrima ne yɛ sɔfoɔ bɛ difoɔ no wabe koraa kyɛ me ampa nso wapɛ nso wabe sene me because ɔdi ka wɔ adwuma no mu gyaa me ne bɛwi aseɛ na sɛ ɔno na ɛware hɔ a mama busa John John hu mi a no ɔdwane meka Nyankopɔn wɔhu me dwane six times Wɔ ne maame yi nam a mepɔ ɔpa wɔn ka ɛne wɔn animguase a wɔde gu me so wɔnam a na wɔn ntumi nante mu sɛ baako ato ɛnu gyina hyɛ na baako nso wɔ nhwea wɔn nante mu mu da ɔna ɛte wɔn boa wɔn ka. Enti ɛnea woyɛ dɛn hu sɛ ɛba no yɛ wo dea? Ɛna me se ɛbaa so mpaa no ɛna ne nua siike no ne nua siike no ɛne me di nkɔmmɔ bere bi na ɔka kyerɛ me sɛ odiifoɔ John akoosu koraa ne me bra ne agya awale na akoosu no koraa ka kyerɛ me bra John sɛ akora no koraa mpo ɛnyɛ ɔno John ba na ɛyɛ wo ba. John ne deɛ ɔyɛ aware sɛ yes wɔnyem ɛna mesi ɛwɔ sɛ wote aseɛ sɛ wonim me me John no. Abere a abere a wowɔ diifoɔ John a wo na woteɛ na ɛnam so ma ɔbaa yi mantumi anyɛ ne ho adeɛ. Maame musa asɛm bi wɔ ha Lucia wobɛba mu sɔ mesi kyɛ sɔ ne mic ne ma no nneɛma a Papa yi totɔ maa na ade kɔ wale because ɔsɛ ohun sɛ ne mayɛ afe egu ti awura nokorɛ ne ɛde yɛ adwuma o nokorɛ bi ɛwɔ mu ka na efu n'ani abie ɛyɛ ɛdɛn ɛna wo ne brɛ yi mo ahyehyɛ awadeɛ na just twaduane brɛ me wante wo nka nti wo sɛ wagya awadeɛ ado nyi sɛ kɔ wale asɛm ɔka nyɛ nokorɛ kyerɛ mu deɛ nti a mesɛ mɛtam snap ne firi sɛ me hu na metɔn bed sheet mhm. na wo nso di mate nti mu ɔfɛ bi ɔwɔ ɛfrɛ no bra kofi Bra Kofi na mekɔkaa w'asɛm sɛ odiyifoɔ bi yɛ adeɛ nti ɔbɛyɛ w'akwankyerɛ ama ɛna wogye bra no tiri mile akwankyerɛ no so a amba so wanhunu hwee ɛna de kɔtotɔɔ kente nti me metɔn adwuma no ma sɛ saa tam no nso na ɛnyɛ kente papapaa no bia nti makyɛ ɛbaa saa no nti adwuma a meyɛ no mɛmtɔn bɛkyi nti meyɛ sika akra na ɔno nso de bi aba ne akɔ akɔtɔ mayɛ afi na ɛyɛ ɔkɛ nyina ɔboa meyam sika mehyia bra bi na ɛfɛ no bla boat ɔno na maa me sika totɔɔ nneɛma nka ɔbɛyɛ me ho adeɛ ba me mefa akyire no a Mama kyɛw. Eti saa nneɛma no so yɛ bere a boat so nneɛma. Dabi nyɛ bere a boat nyɛ ha nyɛ no ha. Na nka mi nfa anwale no ɔmaa mi sika nka mi di kɔ yɛ adwuma. Ɛna ɔmaa mi sika sɛ fa bi ntontɔ ataale. Eti mi mi hu bere a ewie nam so mi kura mo nneɛma kakra mi ebua mo sɛ kɛn sɛ ɔbaa deɛ ɛdɛ ɔbɛwale. Tɛm wɔ mi kyɛnse wɔ wei kakra. Nti ma mpakyɛw ɛbaa saa no na awale no yɛ ɛba abɛwale no nyi ɛɛ me maame no na ɔmpene so me maame ebi sɛ o mama si wɔ so a ebedu mmerɛ bi ɛɛ ebedu mmerɛ bi no asetena no bɛyɛ den. Ɛbɛdu baabi a asetena no bɛyɛ den. Nti mpakyɛ me meka kyerɛ maame sɛ mekɔ gyidifoɔ mpaebɔ. Saa ta na mewɔ siike mu hɔ. Nti wo brɛ me hɔ a na metɛ na aka kyerɛ me sɛ wo papa nso yɛ odiyifoɔ wɔ hɔ nti wo papa aben nti memmla na wo papa ɛbɛboa me. Nti mma na mekɔtena hɔ. Nti manka nkyerɛ aberanteɛ wei sɛ mewɔ eh, siike ne papa hɔ. Nti na wo siike ɔne wo di nkɔmmɔ. Eh, eh, me kunu kotoa no. Ah, eh, bla ɔne wo di nkɔmmɔ. Wo nso anka nkyerɛ ne sɛ mewɔ mewɔ wo nkyɛn. Any time bi ɔfrɛ wo bia na wo so wohu me. Wo nso wo nso ne so papa wo papa yɛ adeɛ nti mɛtena hɔ na yɛnyɛ mpaebɔ. Nti ɔpapa ɔpapa asɔre dɛm na metena ya so many years. Nti nyinsɛn ne sie mi a manhunu ho hwee. Nti bam sɛ hey mama eh, baabi a mekɔ na maame so frɛ me ɛwɔ nyame. Na mesɛ baabi a mekɔ nyinsɛn asie me. Na ɔsɛ ɛkɔyɛ ne dɛn na mesɛ mekɔbɔ bla yɛ amaneɛ. Nti ɛkɔ na bla ne sɛ nyɛ wɔnoa. Aha nyɛ na maame sɛ dɛ ɔbɛhwɛ. O mamba to na ɛkɔ bosome mmienu sɛdeɛ na me kunu ka na bosome mmienu nti ɛbaa sɛ mebɛto no asɛ nyɛ wa ɛna me ne maame dan ne maame sɛ ɔbɛhwɛ n'adeɛ nti akyi na mehyɛ odiyifoɔ John no na odiyifoɔ John kaa sɛ o deɛ ɛnyɛ hwee ɔbɛgye saa tam nneɛma wɔ blɛ yi hɔ na me ne papa kɔɔyɛ ɛna ɔmaame wɔ hɔ ne wɔni hɔ ɛna yɛkɔfaa me kɔfaa me nneɛma nyinaa odiyifoɔ John ah yɛ a wo no woka w'asɛm sɔfo si kee ka wo ne wo kunu yɛ asɛm a ɔbɛgye fon wonyim ɔkɔ akɔfa nneɛma no wawale wo nyɛ saa Nti wɔkɔfaa nneɛma yɛkɔfaa nneɛma no firi fie hɔ no ɛna yɛne nyinaa no faa nti saa tam no the way a papa no si ahyia me a ɔsi gye adeɛ no nti me sɛ bi a ɛɛ ɔbɛboa me mm. nti na yɛkɔfaa nneɛma no yɛde nneɛma no ba ankyɛ ɛna papa yi kaa sɛ ne yɛnwale nti odiifoɔ dɔn no so totɔɔ saa tam no wahu odiifoɔ ɛɛ second odiifoɔ yi ne wahu no adi sɛn na ɔsɛ mo nwale no Because na na ɔsɛ ohun na ɔtwe mmiɛnsa ɛna mo wale yi. Saa tam na na ɔmo ɔne ne nua yi di nkɔmɔ no saa emu hɔ naa na mehu no. Ɛna 3 weeks wopene so wɔn kɔ wale wo. Baapemfoɔ, wo maame nso te aseɛ. Ei ante, woammoa kwan bi so o. Mebɛware wo ba wo mpene wamma bɔ ka totɔ nneɛma berɛ a so wo mpene. Na ɔse nneɛma yi nya, ante wobɛka sɛ ɔse nneɛma no nyɛ wo dea. Ma mea me sika ne metɔn bɛhyit ne metɔn bɛhyit. Ma na ɔdi m'akyi ɔni baabi da ɔda ne nanfofoɔ dɛm. Ɛna na mo ka no korɛ. Mama me nfa snap. Eti ɛhe na na ɔne wo kɔda? A wonyem yɛ no. Mama me dɛm. Ebi wɔ maame dɛm. Ebi wɔ nso so a ne nanfofoɔ dɛm. Na wo so apene no akɔfa wɔ ne maame dɛm. Ɛnyɛ sɛ ɔbɛ ɔmaame dɛm ɛɛ yɛakɔda ɔmaame dɛm o. Ebe yɛkɔ ɔmaame no sɛ me kɔ a maame no gye me fɛ kwan so. Eti ɛdan no a woda hɔ bi no na watumi abɛdi wɔ hɔ. Mato no ɔni mu ɔni. Na na ɔkɔfa wɔ yi. So ɔka kyerɛ me sɛ ɔhan da sɛ ɛdan na ɛnyɛ ne dan ne nanfofoɔ dan. Ti nnamfofoɔ mu na ade kɔnyem yei. Amammuwa deɛ wɔn si so abrabɔ nyɛ da wei ɛyɛ nɔɔma ɛno deɛ wei nya adeɛ adebɛbɔ no kura du ɛnɛ nyɛ na ɔwɔ ne kɛɛ a ɔyɛ na dwa nti abrabɔ deɛ ɛsesa but woanyɛ ade Lucia sɛ obi nyinsɛn paa obi mogyaa timi nya kokoduro ma kwabrane bi na nka ɔbɛm ɔbɛm ɔbaa kora deɛ no ɔbɛm agya ya wo a wobɛ wo na adi akyire kɔfa nneɛma nneɛma a mema bɛfa no ho adeɛ na wowɔ deɛ wo na wokɔfa nneɛma wɔsɔfo sɛ abayewa yi anhwɛ yie ɔsɔfo mama patɔ tena na deɛ wudi mɛkyi nyabotrɛ.